Ewurade sɛ wodɔ ne na wodɔ ne yie a wɔde wo hyɛ anuonyam. Maybe a maame yɛn no ɛni te sɛ ahwehwɛ na yɛdidi bankye fufuo borɔde kura anim yɛtwa nwira gu so na yɛ sɛ mankani. Ewurade mpagya nipa mfi atekyɛm kɛkɛ na mo onu ne ho ka ne ho ntɛm sɛ nea wayɛ ama me nti wo ne wabusua monsra nsamɔdi. Baabi a me baba ne yɛdena kɔto school mu no me sankroma ago me santwi wai say da me wa ha o ɔsɛ na adenti na oma me nana ne ma school me baby ma no aka sɛ me ni school fees ɔsɛ na wo abetua school fees ti wo receipt here a life testimony me pesa me catch up papa say me tua school fees here ɔsɛ I papa tintin ya o she coat white silver color bi ba e kita briefcase obetua ba school fees 2 years ti ma achema akwala ne mra pasa ma efidi fi kra Ramadan sidie nso na ka kire wo se senie tie biara ne amede be ya ma Ewurade nnei Ewurade mfi odum mu ene opemu ensesa me ne me yam ma nyina nhye ye no.
Hallelujah. Amen. Amen. Depend on you. Show you an episode say akoma pain and I left to the river. Me say that ne yama de na hu bi brother yama sorry your brother there be you people kwasi amoza ama sorry okay nyame sum na yesum ye yare ya nyame nim se ye yare your problem papa nim se your problem but na so for ye ni hu sa nti ye di hu aba na awura mu nti se Martin Kinsin obi anyu bia be wala ya mama Martin Kinsin obi anyu bia believe in God, trust him and obey. What do you say? It's a seed. I'm a new United to say, you be dear. What do you mean? You are from one so every year. Shadia, I prefer so good $1. And so now, Yamini or Sunia Sasiada woman. Near a 1 young cousin, and the Yama Yamia Kitwa.
Wa ti baby am do nantina me nchekra. Abrofo na di Bible base yenhwe nyame asem obi betra mountains ebi kotra central region now mo church about nyamesum na Presbyterian church tutu na fa wiase makion mo di ye apostle ni mo di ya fa wiase abrofo ni bai no mo hu say ye will be extraordinary ye ni pa ye ti nyame asentem ye wa baby a mo kro mo di Bible no ba mo ni bi enti e mo me nsan kɔ ne ye omo kokon ye kɔ daada omo ye kɔ ani ye ntumi nyi omo omo sa me hye yase ka ti onu ase enye ni perfecta nko ani nyame hyira hwɛ ye ka asɔfo omo kita tumi the whole world no betima ka ti sɛ e ba yare sapa e ba sunsun yuma pa anka Africa. We are the first. Now, mom, there is original money and there is a counterfeit money. Put me and Kepani said, I saw powerful deliverance, breakthrough. Onyamisu ya Juma and Konyanko the Africans. But a papa in our frame. And so Bible is a moment in a book na utwabere tua. Owura ne best seretini di ehum. No the judge. Who are you to judge? Daddy, ya papa apostle enim. CAC. Oni nyame father basa so de bai. Na wo hwe enyuma ya papa apostle enim be ye mabro ni fita fini kuro. E ba se no. Matise onipetuntu bia ompaye mecha afiri suraba mekoma ko hwe papa wi na ni papa ye nyina na ni panyini o enne wa o ti akura ni ba bia wo nyimi ni ebi kwa papa ne nyame ehunu do na we di afiri so chimase ani bia papa anka yare ntumi ni yesu ahokyere ntumi ni yesu ahwiase eni chefa o ya brabo na mu ya dua apa eye apasem one thing you make can me see e ban say miracles yen nyame fa yesu nyen senkyerene a Africans ye ni but apaponi bi a ye pienti ama nipa ba ma eden nipa be my day. Oh, is that petition advert that? And it's on your advert. Yay! Advert petition, you know. Okitani tesi dada. On one catcher say, only when you come on, so bet him one number what you been 15. We have a kotoha, when you bet in a day or china. And let me perceive me no cabo mania soon suma baby. No chinabi Sapano Abamayanya Susuma no more day. The two quaya, because she had a crowd of mindful for so I'll buy a big grass room. And some yamini Obana may up. I'm a median see who they are. What the about you going to lament? It was a swabber. So one swabber. Ultimate going. Nanya GD said, and the movie of me tuning and mempe. They say, me swabber beer, a bayam faswa. Sister, it should be a sorry obeying and if you are opening a Mary Hennessy. I had just remember before, and a papa, you're draping not taping him. That be a true swimming with a semi Ramaya, Master about Temple. The buyer must say, they say, you share business for me, show Bianca, you show me, you say no. I am a mamma. Yes, Nanti, Quensima be brave, never do the blind machinius one. Not what many pounds say, come on, do. Na Yesu ti de
ɔdane kɔhwɛ ayɛ edu baabi a mɛnhwɛ ahokyere bi mɛnhwɛ mframa bi a ɛbɔ nea mepɛ sɛ wohwɛ ara sɛ wodi kan dua ɔdɔ apa dua ɔdɔ apa dua nteaseɛ tɛdu baabi ne nipa suro mi saa na ɛmi yaa ma because me a romantic man very peaceful man yeah sɛ mi ti mu nya dindie mu o ɛyɛ bɛ sɛ papa deɛ nipa na mi ti ma wa o papa wasɛm ɔden dodo mi hwɛ ne si yaa esi maame mi masɛm nya di ne mu nipa na nte mase mepɛ sɛ nipa te mase na ma me ne nyinaa wura tokuro baako mu yɛ nyinaa tutum sɛ wo ka asɛe a ɛyɛ fitani na esiesie no na mfa nkɔma tailor ɔbɛsɛ wo ka adeɛ bi wɔ hɔ a na yɛ sunsunsam ti ase agyitum sɛ mabra ba me de aba wiase nyinaa no papa na wɔ bɔɔ me no ɔde sunsum na bɔɔ me ɛsɛ menya na ba ɛtena ne mu sɛ menya ɛbɛyɛ den sɛ ɔma nka ho a ɛbɛyɛ den asɔfo de bi a monto kɔrɛ yɛsɛ monto kɔrɛ sɛ mmoa baafɔre mmoa nso yɛbɛshɔke mu yɛbɛshɔke mu once nyɛ de bia na yɛbɛgye afiri mu hɔ ɛsɛ nso yɛbɛshɔke mu ɛda a mɛshɔke mu no mene ma asɔre mpanimfo bɛshɔke mu saa da wa ma asɔre bi nsi bi yɛ mmɔde wuro a ne yɛsɛ masɛe yɛnya announcement bi ha maba asɔre a te sɛ maba saa da bɛwo sɛ nipa ba asɔre bi a ntena fie no saa da no mɛyɛ saa adeɛ ne nti wonya atena fie a adiw na ɛda nso bɛhwɛ sɛ n'adwuma bɛyɛ pɛpɛpɛ ɔfrɛ wɔ se bra ɔfrɛ wɔ se bra ɔfrɛ bra ɔhwɛ sɛ akonnwa no nyinaa wasɛte obi awie a afei na wokɔte wɔ abɔnten na wobɔ adapa a ne wodi matam a ɛmfa me ho ɛyɛ wo na wabɔ ɔko na ɛma ɛba saa ɔyɛ tumi atwɛn w'anim a aba a mepɛ sɛ me ne wo dua no wotwentwɛn wo no ase ɛnɛ mesrɛ wɔ soro sɛ awurade ma waba a ɛbɛma wo yie kɔturo honhom ɛbɛpagya wo sɛ apɔsɔ animdeɛ no bi ɛbɛpagya mo sɛ makion deɛ no bi ɛbɛpagya wo sɛ John West deɛ no bi ɛbɛpagya wo sɛ Benahim deɛ no bi at times I na mehwɛ papa Benahim a mesɛ awurade wafa nipa fi asase so kɔ ankasa nkurɔfoɔ ne ɛsi ɛkɔ som wa mo ɔwɔ aba ne ɛfɛ sɛ nua sɛ wokɔ ɔkra akyi a waba no wobɛdi bɛgya ho ye ka kyerɛ onua sɛ aba na wokita na ɛnyɛ koraa o eyi wa wodi mu de wa check wo aba ne nyɛ aba wodi enya papa wontre ho sum nyame ne yi osu hwɛ bɔ wure tu keke Jesus la katoria obonsam ya mitwam kɔ oboa onko wa na ya bai fo wa na ogina ono wa na ogina wa nti na ade a wo ba manim ade a obi di mfinhyia bi wo bɛyɛ no na me de sema pa ayɛ oha bibi fufuro bi ani hɔ ɛmɛma wa bɛpɛ sɛ me dware mo ma mo sunsun nyama no mo dware na mo pene ɛnyɛ ano huru kɛkɛ ɛnyɛ nsuo kɛkɛ ibɛ bii ne padua no na me di aba bi a ɛbɛyɛ mfasoɔ wonam ho ayɛ sɛ wokɔ asɔre wɔ ha wode nsa hwe wata so ɛsi bibi so woba asɔre koraa wo ne yɛapɔn no koraa gyina abɔnten na wokyɛ sika yɛsɛ ho ano no yɛsɛ papa ba baako na ɛkyɛ sika no ɛno na mehwehwɛ ɛno na nyame hwehwɛ na womma obi bi ade ɛhyɛ wata ase na ade tɔ kɔndɔm ɛhyɛ wata ase na ade tɔ piki ɛhyɛ wata ase na ade tɔ guinness ɛhyɛ wata ase na ɔtɔ madingo ɛhyɛ wata ase na ɔtɔ kabasho ɛhyɛ wata ase na ɔtɔ Castle style ɛkɔ smooth apa yɛbɛtua nipa bɛwu sɛ sɛ me nso me di brɔda so lekyi kɔ asɔre a awurade bɛɛ dɛn
obesisa apeteshina onum na anya ohwe afem obo no ombro ye but na advert no ye dey yeah obi ahwo as it be abena no tempa baba dey correct debi o mi catch so wo dua ba bi e be say wo kidney wo dua ba bi a e be ma waje frustrated nature picture amen mini obi na kasa de e twa se mi hu se sofo mo so mo chem nti se mi dua ba mi dua ba be ma mo kra ni aye dai na de mi dua ba nyu am so mi wi am samra mo be se mo ko fa no mo machine di simu dem mo ye nua ba ye be wusi ye saso ni ye kwa ye Kristofo ye nua ba e de ani chie be bre ye nua ba e de ayare sha be bre ye na mo so ye nua ba e be se Kristo ani onyama ye kwa na bonwuma ye den e di ye nim ne wo tia senka me no monzema Israel nyame emo nyame so ni nyina ye until say unya problem and so we Kristo aya ma nyene sa gade na wotwe mande ni ko nyina fo ba ko fa ye usunsun djuma na kwase bi emprawo it is onyame suma na ko ase kona ko ya de esi ya meba na uni ho o ya me be ko yin nti ni wonya ready ni on sem fata ni o hwehwe a wo hunu no abenya ko so to me say hey me so for the nyame say o do na de adwon wo na ho wo adwon wo na ho se nyame say o so dia ba bi na madua so be say o dua ka to mi asa me ye dua ko ati amen aya times obi ba me say o adwuma wo de fa mata me mata kwa yin say bi na wi da bi o medical the sunsun bi akodada it is a brother ni ko dina bi so no ye nyo no ye the sunsun bi kodada se me pese wo peja ho ma ida koro penye 2 days onye 4 days enye 40 days fasting ya habana me ka bo na bia ma na dware wi amanu ya woja so enyi ni su ni ade ni ade bi na anua dware ma ho mu nye bi ade ni ye Kristo fu na afa die ye emeresa e nyama nyina ne pa nyina fu yensa bi fo uko dance as one now nanso uba so dem oda obi tete ohu aso ja de oda obi refi so ti aso dem o hwe so afa na ahwe time na bi o se nya daje nua ba ye di gu amana no mu bia ye be kono obi be si echi atutu ni nyina afiri ena me mpai bo ne se wo ba bia wo betua no awurade nyankopon tumi ni na abasa kese no ema ho pai na obi ensiwo chi entutu edu ba bia ni pa ehia maintenance o ana oni mala mi edu ba bia mi hia maintenance ebu am tuka na pa na me kopo na no makọ yoga na me ti tuo mu mi tina mu sa so chi ni boguru sa na me ti sa be 1 hour 2 hours you are not sorry me gare me ma betina me ka e drive be nyina me ho ba o ma na ma sem tuka akọ yo wa ni nyame a kire ma de si gunza ho na gubi ho because we need say adwuma na me ye no enye ni pe bia de be doma be pe ma sem da na ba bia anunyam wo no titu se ni guaso so ele asa mi ganya no kra na ba bia ni guase wo no aya mem pe wo fa so wo de ka tell ni guase se o ba no wo wa ye ready njon so ba eye tempera bese wan tiasie ne wan sori na wan nyina mfiri wadwem no wan dua ba bia eye abasa kese na eso mu a obedua nkuku apa na edihun na di isu abadown ene Israel yankopon omoa wo aye do bia ba so bom pai no na pimpim ho so wa emre
because to me avoid the areas aduane me care areas aduane ebi nie eyi ase de wedding de one de and my reho say young boys move minister head minister the betu just say 21 22 boys and no keep near them and say and then no dia and na de nyankokrafo na ewu omukidi ni senu and my one so about 22 21 and omunya 5 problem a tiny problem no because and baby any dia one year before I see some my friends saying oh mo amoni mo kan ni na kan is anybody that's their friend oh mommy say last me kan like we say jojo yi woni ba bi efi na mranti akia tum jojo me ba bi oti ha ya ono ba glass ni awurade ehuru mmobo se me kan e be sie ni nanse ya no pay se ni keep na se abo we den ono mo nsa ono mo wi ono mo hwe na ye na keep ni se sana e se ono energy drink pa on pen once and father when career once the kidney omo ye bia ni am say next week na yesi na wo de waja kwanja tua baby a obi hu abrabo a ebeye ne fe bia me si bia tua pa ebe se Kristo fa ho siwo yie na oni ni ntua na mo ene sika hye bi ata asokura no be ko ba bia nwement wo because oba so no nya ni bia bia wo de abra wo wie na office wo go da bia wo crap bia onu na da enu muro so na mo ko yie na so bi be poison it go be call for mission will be called for them over poison. So, Radia Moa, limit your poison idea, make me 7 no first, meaning part of your soon. She has said, I'm on a wood to know. You do be here maintenance. The car meet you, I'm a queen. You do be here maintenance. Carnivals are shots. I am red. A chin and go. Chira wo say car na de na won wa bre change we na change we yetimi change sana 40 say Mr. Makura no ono wani hu say me kita ka fon sa unya utumi ni free ti asie se ni aka pa nyame be ya ma ono ye gidie obuo ahobrase enti ase so wanya sa aba we nim bia obesum nyame a che ohulu Father, may remember verse 9. Yente mame. Na mi time na sha. I have only 5 minutes. Okay, guarantee for me man it's ye no chuma ye edi onu mienu. Ko. Etifia se mo se honhom aba. Honhom aba. Na honhom aba ni odo. Na honhom aba ni odo. Enijie. Asomdwe. Abodichere. Ayemye. Papayo. Chidie. Honhom aba no. Wo se de we ni nyina wo nya bi. Wo ye mo mama o girlfriend say na wo te Bank of Ghana. And a man said nothing go for nothing. Use what you get to get what you want. Yeah. What's in that? I am ye. Papa yo. About you say. Oma. Say yantinya mia sini and sinya mia. You bet me at nice and young coupon since you won't let you know yam. For 23 in the sauce, mammy. Say Ochuo. Any daho. So maybe we need to be vigilant. Huh? Are you from the media?
And then he also for junior. There's also for Ayufrasia. Look at what happened. They demand a Vianney first. Omebedi die as waba. Almost 95% as of all. We are Ayufuna Siganomo Kuhu. I was shocked. Now what Sumako? I saw for you and my Yesika my. Oh, let's Mammy can correct you. It is at that moment, you know. Abusiana will take on the South to me beyond Fazel. Always say romance of who rough. Yea. Always say romance of who rough. I just say answer for a matter is spreading Anglican. And when you won't pass a walk. Yea. Shadia, you call me say we are I am from. Not so for piano say, Papa collection. Now, Mount Fire de Namai. And I'm there collection. You never call I from in this car as you. That's how I am back. Oh, so for the beer side, you're fine. Yabano, you get a lot of fair. Who get that? Almost a Quadiano, so for a cocktail. Ah, so for a cocktail. Cocktail 8 p.m. Nsa no de na bi wo. Guinness bi wo. Whiskey bi wo. So for age no twini me. Nti that moment no. E mo ma so be nso aton mabo akase hye. Onua ba papa. Nti onipa ni feel with that pains na say asofu nyina ase ya no motie. Yenua ba ebe mani pani eden achi aba so for the same ye bia ni nyina ye aba ye bi nya ye ho ye mama ye ni achi ni emba ni achi ni asiri ni amu ye ho a ye kire se hwemika why na wadu aba ankwa asasim na mfifi biem nanso nipa wu omfi biem aje so nyankopon twedi ampo ya wo nyankopon emma kwan ansa watimi asamba ni pambio ana pay mi sra Israel nyankopon sa ba wudua no Jesus se ewura asase mu a amen ensan emfifi amen ensan emfifi. The book of John chapter 15 verse 1. That's original now. Apa ye biari nyina nya aba papa. Yey. Ha, edan we bu na mete e. Ene ma be nua fanti dokoro. Na ba soro ha o. Na me obi a wo che ma de a. Wan ye ba kasa de ne me pe. Enso me de mra ba to. Oba. Ya de. No ni dokoro. No dia begu akiri ho tata na am say puppet ni wo say no dia begu ha enti ye pon wa no bia ka yes ma sister Timasi na bro fanti do ko titi ko fi me di fem so mama be won father ko ni bua oh so mama for ya na nyom for to bi ni tie na ginyama no ensu na ko pra wo mo tese mama na pam ya che and on one young back and suit it up. Mommy, no boss, daddy. The officer, my mammy saw me, what do you do? Meaning so you'll be. And I'm so, oh, that's Latin. On one young back. And he did not couldn't go fear of Mammy Fabusula. So daddy, the old year. Mammy Baron will be at your home. What's that? Did Pia? What did Pia be offer to answer? Papa, the home by my near you shoot. Yama come over, he said, Bounce up about there. What did they be able to do, baby? Adam's with them anymore. I didn't have so weird or Kunabaku will be a maggot. Toilet mumwa.
And I'm saying, be in another. And I'm saying, yes. And you want to move me no more. And my boy, who I'm at. Nti minyi ntum sɛ nipa nyinaa bɛtɔ me because Bible na mama tia sɛ so sɛ nipa nyinaa tɔ wai dɛn ada na pɛ nipa nyinaa no edenti na pɛ nipa nyinaa no ɛnyɛ possible kan ma me krachi Meka Yohane mama etse dunum chichima ya ba konkon ka etifi asem no se Yesu ni nokure bobe Yesu ni nokure bobe se mene nokure bobe no mene nokure bobe meja ni akuafo no meja ni akuafo no me ho ban biara enso aba no woyi na ebiara nso aba no woyi ho na enti edu ba bia wo hia maintenance ti asia obi timi di scan na stroke aten obi timi di ni pay o ne pension pay osimi kwa ko sidan oba no ne ya mai di ni nyina ko hospital ne scan ai dai sende na unya akwanya bo kra ho bai ma Israel nyankopon mbrem no mo kra ho bai amen emfanya mesum ni agoro ye serious wo nyamesum mu enton nyankopon se abobitaje muni ma abobitaje ni ba bebre ni ma abobitaje one day ye be prepare bi wa yo my before na wa na calculate na papa me so ma prepare abobitaje na ye dey sit table odo edidi na obia ye nyina ye edidi ha memme wiase enada na ne awapo ani mpo obeyam makwatua woka ma usunsum sɛ mo ho hia wo kwasɛ wa ma hia wa ɛda wo yire bɛyɛ nkatenkwan de taking sabe 7 ne bɛtumu no saada na malaria akyew na wo yire nso ho bɛtɔ no odidi ade aman ne mi yɛ no ho bɛtɔ no odidi daddy yɛmbrɛ nkwan da bi wo da me ba ma yɛ laisu taking sadan kwan no so yɛ ba ma laisu bi de ama ne ba akɔpɛ ɛbɛyɛ nkwan ama I want to ask you, Debbie. What are you talking about? Oh, what dear? Sama boy, dear. I would rather use Obisania the show. Amen. Amen. No, was spiritual so to be a man. Now, Kakran play a man, because 120. You guys say 2,100. And I maybe say, "Tini pa hin ebet my idea we." I just say consider to chians et me kakramo. Ma wo bo nyete. Ma bo nyele. O ka say o fa wie ma me na me bompa ni. Yensa no. Asi asema amaka ma kire mu. Asema amaka kire mu yi. Mo ho anya afi. Mo ho anya afi. Kachi show you kachi binuya asema nyame afa na ko aso yi ye ho anya fi abo Yesu de mo Yesu de Paul sab kase ma Yesu amen tio asema makachire wi mo ho edai anya fi na wo so mpewe na meda fie ena me de mi nya ho ena papa chese e frɛ wa zabra sorry ena papa Mas me toku mi na aso. Mako pra mi na ho so me di ahia mabo aba asore. Sofo de bi e de ka se metra fi. Me e de ka se metra fi. Utumi ma ho holiday. Me ntimi ma me ho holiday. Inya me so na ye o. Ara pe mi am secretary o se papa, oduma na eti. Me de mi ntimi yo. Me ana so on tin. Me on ti sofo ase. Me asofo ka asem tin na won tie. Me o de nkwase asem nam. Ni nyina womu no de kwasa sem na mo ono ho na naso odin ho ni oba asori 10 years ho no wana ju se nyame ne kura chi so pali to anso abeso ono so ho ni nyina ye sofo adwuma ni o se sofo aye mi se beja asori ano so ho
This is what abana ukitani nye. Kati oni asa abana ukitani nye. Faba papa. Nani Yesu nchirao. Obo so kenya mbehwero. Yeah, me ken Kristo ni biti. We sorry fini dem we dware o. Nso akwatena ne a oka banku no ho. Sister, and I want to say bre ya wo to ayeso yi ni kunu ko wiade ma eche. We e ba ho be. E business be. We na wa sorry ni mu. Ani nyina ya dane omo. Say ba nchi say no brother omo nkisa. Omo nchi. Obi akọ wiade e fa ho be. And ne professional. Also professional is about some crypto a ho nya dai. E massive. Nti anu na twa se wo ye dai. Uma wani ye dai. E ko ho. Also so tell na the whole day no. Brother na dey ko wiai no. E na aye topic. Nti umre. Enu ana abeka. Isre rade ma wate. So ma woni aba papa. Obo a wate. Na fa wo hye nyame adwuma ne mu bibi na onim ya ma ho kwan ne mfa nti bisa no say dem pa oba so dem pa na betima so dem bisa wo dey bisa say e kon san kwan na wo dey bisa kai se binua o dey bisa no say dem pa ababe na de ma ya bia ehu Ubani na mahasa, umaye mo yewe. Na uko. Nezese Israel nyame aba no se dem pa na usumi. Den na wa ya ababa na wadua. Bose papa media. Nyame ni ya ne so obi asema na me kan sa. Enti uti bayo. Umre. Mi a wo ka me ho asem hwe be na mo. Abi ko e meduma. This so na the topic the day. Yawo of the day. Ewurade mo aye wate. Amen. Sister ne dress ne nyefa. Me mfa nye topic. Usu kukrom ne wo share ye wo fe no. To bi bre no. Ma ne nye fe. Ma enhye wani onyam. Wo share Kristo ni wa share skinny. No wa share pint na na de ebom na na chi nso de ebu a. Wo be hu say yes. Ono ko sister na ko forget it. So kuni ho. Okwa gidi stable ni yam friend so no akosefo no wo ho. So do aso dem a di ye to nyuma onto osi wasa enso be ko no ono ankasa anapa asore wo de gade waye bida obofo nyame waye bida obeye enyum ni so asepeja aye yiwure wo tuatua neighborhood naso so wo bibi se wo mu dia eyaba fa Israel nyankopon aye manwia si hu sampa me kwahwa me nkokoya medu openo at gradis ni our beautiful voice what have had you obetu what's about so the crasada mau bida mau sada se kwa bida anasasi da bako fiodeti anasasi da o jana oni re nani munyama washisha abahubi oni anebeba obaba ba be se fankwa se mefiri ho because onya wadwe so betu nyuma ma Israel nyankopon voice na ukita no eyaba so dua ukono oto nyumu a ena mse sister ejama na dwe nya adwuma onye papa na ukita sapa we wo mu a se enwum ye dura enwum ye tumi etion soro ebubu nkonua edwiri jegre kwa fesuo na wo de sapa ne bikitawo a betima tonno na obi amanisu ati obi na obi esu na mama sister ewurade Israel obetima tonno mo osoro abie na kitawo and asasi da o jana enira
Obakono de ye nyuma be gina no no so odi afisa. Enti wo be ni na ma akosa. Awo makwa ma ewurade mfa wonye bibi. So kato ne ma ho fa na ewurade mfa wonye. Na wo ya aba papa. Ewo yi sutemo. Woni ma ba wo ye wo. Ena na me kire wo. Ya mitimi pie baabi. Me introduce me ho ye. But nipa na ni bo me suppose so ye sofo. Me car me timu a police ni tia bi was hey. Papa hallelujah me say amen. Also ye sofo. Me say ai. What dey call? Because je bribe na enye ji. O so dey o ma abadi mpie. Sa abadi pia e ma wo hyiren. E ma nu onyam sononko be dawo so. Na de ba bia ma ye locate wa ye party ni ne keka ho. Ah, ye na tu, ye only na tu as minia. E free ne ko de. Ye na tu, e free ne ko minia. E free ne ko. Ababo ne awudu yi. Ababo ne ye du yi. Awurade me ye nyae. Minia me ye nyae. Ne ye mfifi aba papa. Na mo osura hini ni mu ahyerɛn. Na enepa abamu. Ne abaye ni papa tichiru. Ye maso ye titiriu. Ewo Yesu di mu. Aba wu nuenti wo beka wasema kire nyame ya wo bre. Wo pompa ye tintin kasem wu ni ye pa wo wura sacrament room a. The Father, I'm just a child. Forgive my sins and bless me. Open doors for me. Change my tongue and bless me with the words and prosperity. Yet me ya pompa ye say who fifre sa so de bia one problem na dey e wo ho e na hu so asofo ba entu ba lord ya kan 100 billion e ko mama wo ho hwe wo ya mami abroche mama me chira de me fa nkwachi abroche kru wa ko bi pa ne papa yo ni papa advantage the same because papa yo no ye but bambo nye den na bambo ni mu ye mami e shifi asofo ama na aton the whole thing this can I there abre no afi kura de mama e tafel kwachi enso ye hwe se aba wadua ne nene ebefiala abani kitaw be wu ba bia odi e ka kire won se fe ku asase pam na efia ebe ye mfaso e de ama asase da odi ade ni kumu no enye papa e wa abotan so o shiw dinam ana me mpa abode se mama abotan no akɔde baabi na ɔde egu asase pam baabo so gufo no gu aba na ebi gu kwankyɛn ebi gu nkasɛɛ mu ebi gu asase ɛne mu ɔhye ebi so gu asase pam anafɛ asase pa na ɔde gu ana nkasɛɛ deɛ ana baabi a ɛbɛkisa mefisu sɛ wobɛpagya wɔn nsa na dewi the spiritual angel have visited. Be in your feet. Be in your feet. Where as of ya dear about here, you cry, you principal, you tea, you know, you put your hands yet. Yeah, Mobo. The spiritual Dewi. Dewi. Namaste. Namaste. All hands must be lifted. It shall be adamant. Amen. Amen. Avenge me. Sit down for me. Sit down for me. Avenge one kasa. What's around me? The 50 cities, 100 cities. May the point of contact with this seed.